Ana mebisa sɛ na Ketura deɛ ɛyɛ dɛn na Baabasia Sitiya anim na na woteɛ yi? Aa na meka sɛ me nua no me ne na pɛ na wɔpɛ sɛ menkɔ. Ɔmo deɛ ɔmo kɔka nka bi a mɛtumi abɛyɛ doctor bi anaa biribi ama ɔmo ba ɛnyɛ no nso nna me fɛ. Nti ɛdeɛn na ɛde kɔ pia ma wobɛyɛɛ driver ni? Me nua mepɛ sɛ meyɛ driver nti mekɔɔ metro mekɔɔ STC na ɔmo ka kyerɛɛ me sɛ ɛhɔ deɛ ɔmo nyɛ practicals wɔ hɔ kyerɛɛ me sɛ mekɔɔ one week nti instructor no a mekɔ kyerɛɛ no yɛfrɛ no Bramase ɔno na etuu me fo sɛ menkɔ metro mass na menkɔyɛ conductress wɔ metro mass na awurade ɛkaa ɛtumi ayɛ driver. Okay. Nti woyɛ adwuma wɔ Metro Mass wɔ for how many years? Meyɛ conductress 5 years ɛna me drive 5 years. Woyɛ no wɔ wotwi Metro no 5 years. Mepa kyɛw. Hey. Nti wadaroma yɛnni afei driving no ho nkɔmmɔ. Sɛ wo load apasengyafoɔ na sɛ wode wɔn mo ɛrekɔ saa baabasia wɔn egu kaa no mu no yɛ a wɔn fa no sɛn? Ɛbɔ sɛ mekɔgyina mu bɔ mpaeɛ deɛ a, me nso wɔn nyinaa sɔresɔre agyina. Ɛfie a me na mekɔtena sia no sia na obiara sɔre agyina. Na nti ɛyɛ sɛ menkɔgyina mu baabi mebutu a metena sia no akyi na mabɔ mpaeɛ. Noa no sɛ wabɔ mpaeɛ na wastate kaa no na wode wɔn mo ɛkɔ. Mpakyɛ no. Nti wotwi kaa no in saa years no wo experience bi pɛn sɛ bi a obi bɛka sɛ ah sɛ kaa kakraka wei afa nipa bɛyɛ sɛ 30 deɛ baabasia tim deɛ mempene anaa ebi a mentena mu wote bi wɔ w'akwan mu da? Nipa no bɛbɔ ne firi fam saa na ebi a mɛkɔ di rest stop a na ɔno aba bɛka sɛ wode wɔput me wrong na mebɛduru hɔ no na mehu sɛ woyɛ ɔbaa no na mpɛ sɛ mesi fam na wo deɛ ɛwo nyɛ ɔbaa. Obi wɔ ka papa bi ka na ɔka me sɛ menka nokware na menyɛ ɔbaa. Ɔse ka nokorɛ na wonyɛ ɔbaa. Nti yɛ na deɛ na ɔpɛ sɛ ohu na deɛ na wahu nti yɛ na obusa saa questions no. Ɔse sɛ busu na ɔse dansa wɔntumi nda. Na ɔtena me kaa no mu ɔdaeɛ a nti yɛbɛduru ne yɛkɔ church no yɛbɛduru airport roundabout no afei ɔba bɛtɔ driver ko ahwɛ. Ohuu sɛ meyɛ ɔbaa no na ɔse oo daabi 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 menka nokware no medeɛ menyɛ ɔbaa cause me na me koraa yɛtena kaa no mu a ɔntumi nda. Na sɛ ofi sɛ ɔyɛ baa bema a. Na wo nuanom mmaa nso a wɔn sɛ wotwi kaa no, yɛ a na ɛnyɛ wɔn nwanwa, ɛma wɔn hu sɛ ei, sɛdeɛ mmaa si yɛ hu paa no, na baabasia wode kaa ɛnante saa no, wo nuanom mmaa nso no, na wɔn fa no sɛn? Ɛna mmaa no deɛ bebree wɔ ho, bebree wɔ ho. Ebi wɔ koraa wɔte kaa no mu a, wɔnyɛ ho sɛ woyɛ ɔbaa no. Abusua, asɛ twitwi twitwi bi wɔ mu wahu. Nti yɛde line foforɔ ɛrefrɛ no na nyantomaseɛ na ɛnɛ nkɔmɔ wɔ hɔ. Nkɔmɔ no a yɛdiiɛ no, sɛ ɔwɔ berɛ a yɛbɛdi akɔ akyiri, ɔni berɛ nso a yɛbɛdi ne series, series, series. Na yɛayɛ no nkakra, nkakra, nkakra na wate aseɛ. Nti mede ne bɛsi kwantempɔn no so. Nti kɔ Facebook na hwɛ no. Na baabasia a otwi yɛ Metro Mass, baabasia a otwi yɛ VIP, na afei mate asi akwantempɔn so na afei wahunu sɛ biribi wɔ wiase nti na ne ho asɛm yɛ ɛno no. Uh, yɛnhwɛ saa afei deɛ ahoma no atɔ mu a. Me nuabaa, afei deɛ ɛyɛ kakra. Afei deɛ ɛyɛ kakra. Hello. Ah, me nuabaa. Papa. Aha. Na ahoma no yɛ twitwi kakra, afei na asa atɔ kakra ma yɛn. Ah. Wadaroma, na mebisa sɛ wo nuanom mmaa no nso, wɔn hu sɛ baabasia te kaa kakraka saa siti anim a nnipa gu mu no, yɛ a wɔn nso so fa wo sɛn? Na meka sɛ ma. Baabi a mewɔ saa na mafrɛ wo sɛ oh me nua adɛn nti na me ne me ne nipa no akasa baabi a waka kyerɛ me sɛ ebi a bɛkyerɛ me no na mesuro ba ebi ha no me sɛ biribi ayɛ fine na sɛ ɛbɛ awurade ayɛ. Nti wadaroma na wo load firi hen ɛna ɛyɛ a na wotaa de kɔ hen na nkuro bɛn na ɛyɛ a na wokyini so? Mpakyɛ me me load wɔ Accra na makɔ wa me load wɔ Accra na makɔ Sunyani me load wɔ Accra na makɔ Techiman ɛna ɛbɛ Kumasi. Nti wotumi wotumi na wokɔ sire mu nyinaa? Amekɔ. Wo nso wotumi kɔ serɛ mu nyina? Mepakyɛ mekɔ Waa. Wotumi load from Kumasi to Waa? Accra. From Accra to Waa? Mepakyɛ. Babasia. Na Wote car no mu saa na sɛ apasenjafoɔ no nyinaa da a, wo as driver ni a wosan nso yɛ baabasia no, yɛ a how do you feel? Ɛna sɛ yɛ me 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 wɔ phone driver a ɛyɛ gospel. Okay. Nti me me de sɛ mu a na me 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 ma dwe mu no deɛ ma invite nyame ɔyɛ kronkron na abɛtena me nkyɛn. Nti mɛto nnwom no saa kɔdu baabi biara a mekɔ bia. Wɔn da a, ɛne Nyame yɛ kronkron na nam. Afei wɔn aroma o, sɛ apasenjafoɔ no gu kaa mu na sɛ wɔn da a, yɛ a ɛtumi fɛte mo adrabafoɔ no anaa? Ɛɛ sɛ ɛɛ wɔn da na ɛnyɛ nnwom no na wɔrebɔ. Nna esiane. Nti na wɔn da a, wɔn mate no koraa deɛ wɔn koraa wɔn ndu baabi a na wɔbɛ agya. Na wɔn mate no na bɛ agya wo. Ɛɛ wɔbɛ agya. Nti ɛba saa na kyerɛ sɛ ɛnwom no a wɔbɔ no ɛno ara na wɔde nam saa kɔpem sɛ sɛ waa na akɔ a wɔbɛduru waa. That's right. Seriously. I see. I see. Nti Ma me musa wo wei, sɛ ɛwɔ spiritual implication bi a, ebia na experience bi wɔ mu a, ɛnyo, wohu sɛ woka no, yɛ a na woka sɛ me ne wo nkonkron na ɛnam, na wode wo gospel ahyɛ mu. Woa experience biribi saa pɛn, sɛ bi a ɛnwom no a wobɔ no, yɛ a na ɛwɔ spiritual implication bi wɔ wo so, ɛne kwan no a wonam so no so anaa, depending on nwom a wobɔ no? Ah, nwom no deɛ me ne, ah, biribiara no deɛ Awurade na ɛnam. Right. Nti no me deɛ ɛwɔ kwan no so biara na mebɛhu deɛ mensuro because ɛyɛ Awurade na Bible sɛ ɔno na ɛwɔ tumi wɔ adeɛ nyinaa so. Mɛnyɛ invite no atena me nkyɛn hɔ no deɛ mewɔ akokoduro soronko koraa because ɔno na ɛtaa me na mene no ɛkɔ. Okay. Nti Wotwi V wotwi ayi um, Metro Mass no 5 years ansa na wokɔ VIP no. Ɛna kyɛn no. Nti Metro Mass no mu no wohyia akwanhyia wahyia akwanhyia pɛn. Ɛna kyɛn dɛm bi. Accident paa deɛ wonhyia bi da. Ɛna kyɛn dɛm bi. Ei nyame bɔ ho ban. Na wahyia armed robbers pɛn. Mehyia armed robbers pɛn one. Eh, twice. Hyia armed robbers twice. Ɛ ɛ ɛ ɛwɔ he? Wo ne yɛn kyɛɛ, ɛbaa ne sɛn? Baako deɛ ne yɛ fi ne yɛ metro mass yɛ fi ɛɛ baabi ani na sɛhwifoɔ no yɛn sɛ bɛɛ baabi ani ti anɔpa sɛhwifoɔ no bɛka yɛn ho na yɛn nyinaa aba nti saa da no sɛhwifoɔ no delay yɛn nti yɛntumi amma ntɛm sɛ na armed robbers no wɔ kwan so retwɛn yɛn. Armed robbers no nam tɛ kwan so retwɛn mo? Ah. Ei Awurade. Na ɔmo se ɔbɛgye wɔ kɔsi ɔsɛ da ne ɛɛ mmaa no bɛdi dwa no a ɔmo kɔpɛ lɔɔ no na ɔmo akɔdi nkɔmmɔ ɛyɛ ɛma nkɔɔyɛ no ɛma ase sika no ama ɔsɛ ebi ɔmo maa ebi a 10,000 pɛ ebi a ɔkyena bɛkɔ Kumasi akɔtɔ nneɛma na ɔde sɛ no ee ne de sika no ma ɔmo bi na abɛka baasi bɛn ɔn sɛ ɔmo akasa baasi na ɛba no nyinaa ɔmo nim baasi a ɔbɛpɛ wotu aso 100 koraa ɔmo nim baasi a ɔbɛpɛ nti ɔmo bɛto yɛn a yɛreba no mɛ si ebi akota felix na mehu sɛ nkurɔfoɔ bi ɛda fam na ne mu sɛ ɔmo da fam. Wɔn deda fam. Ɛda fam. Nti na menim sɛ ebi a ebi a ɔbɔnefo a na bibi na obi onipa ko no wabrɛ na ɔmo ada wɔ. Okay. Nti metuu post no hwɛ m'anim no na mehu sɛ mmarima mmienu fifi ba. Eti m'anim straight. Ɛba. Nti mehu wɔn sɛ wɔn tuo no tuo ato. Ato tuo no ba na ɔde bullet no bɛ ne direct. Ɛwɔ ne tia no sɛ ne engine no asate ayi kere na sɛ engine no ɛyɛ ka ka na baasi no hurihuri. Kai. Nkɔdu akotɛ kuro no mu ara na kaa no gyinaeɛ. Ɛho hwee bio no Awurade so sɛ ne ade ne nsuo kama. Ah. Auntie nti metie wo yi a armed robbers no ɛto tuo no ɛno no wɔn to fa ɛyɛ wɔn nkyɛn mu hɔ anaasɛ wɔn gyina wɔn anim na ɛtoeɛ. Wɔn gyina m'anim, wɔn firi m'anim sɛ na ntia me. Wɔn firi m'anim na. Wotu wɔn a wɔn ba no. Nti na wɔn fi m'anim. Saa ho sɛ Metro Max engine no wɔ anim. Wɔn tuutuu no. Manhu manhu meka sɛ mehu bullet ne sɛ ɛbaa mɛboa. Manhu hwee. Mehu ya ne sɛ engine no asate kasa. Nti engine no starte yɛ a ɛkasa yɛ gegege ne nyinaa no na wokita sitiya no mu. Ah, na mahyɛ wɔn den paa. Ei, ammɔ wo hu sɛ bi a gyaa mu koraa na baabi a kaa no bɛkɔ ne nkɔ. Daabi. Ei, wo nyame a wosom no ɔso o. Ɛna wotumi de saa de kɔpie baabi a ɛyɛ sɛ kaa no ɛbɛgyina. Ah, nti kaa no gyinaeɛ no, a mesi fam no, manhu hwee bio. Ɛno no, wo collapse yɛ anaa? Ah, saa na ɔmo kae. Ɔmo sɛ mesi fam na ɔmo yɛ sɛ mekɔ fam. Kai. Na sɛ Nyankopɔn na woda n'aseɛ na Honhom Kronkron na di sɛ ɔde hwɛ kaa no mu deɛ a, ada sɛ nka ɛba driver ni so anaasɛ ɛkɔ a passengerfoɔ no so wɔ akyire hɔ. Mepakyɛw ahe, Nyankopɔn deɛ. Ɛna ɛkɔsii engine no mu. Nti saa kaa no na nipa dodoɔ sɛn na na ɛwɔ mu? Sɛ me fom ase deɛ, me nua bi ma mpakyɛw yɛtumi fa nipa. Yɛba a, yɛn me ne deɛ no ne fa seat no yɛ 47. Hmm? Na yɛbɛtumi abɔ standing aka ho. Wɔ koraa standing ne passengers no bɛtumi abɛyɛ bɛyɛ 80. Bɛyɛ 80. Wɔn a wɔn a wɔte hɔ no. Ah, standing ne sitting no bɛtumi ayɛ 80 anaa 85. Ankwa bi wɔ nkwadaa koraa saa wɔ mu. Nyɛ too much de ne load. Nti saa first armed robbers attack na wode w'ani hu yɛ no, etuo no too saa na anwura inside a, ewura engine mu a na ɛyɛ gigigigi no, wo as driver ni no, saa time na wotoa na dɛn na na ɛkɔ so wɔ car no passengerfoɔ no mu? Wɔn teatea mu Jesus Jesus yɛ awurade gye na wɔn teatea mu bi wɔn yɛ bi saa na ne mi deɛ ma yɛ di. Deɛ meka ne sɛ Awurade ɛda wo ase because ɛtuo no tu wieɛ no me ne biribi a mɛka sɛ Awurade ɛda wo ase. I see. I see. Na ada attack no nso esi wɔn fa. Ɛna esi wɔ wɔn kwan so. Mekɔfaa One All Stars ɛbaa ɛɛ Obuasi ma wɔn bɛbɔɔ bɔɔl. Nti yɛkɔ no na wɔn kaa sɛ wɔn break nti no wɔn a wɔfi Southern Sector no wɔn nyinaa nti na wɔn nkɔ. Yɛbɛgyina Kumasi koraa kyɛɛ koraa na wɔn nyinaa si deɛ. Na kaa no maka nipa bɛyɛ bɛdu bɛyɛ 11 anaa 12 ɛna ɛwɔ kaa no. Ba na former vice president ɛɛ Bawumia na ne nua wɔ kaa no mu sɛ ɔna ɛyɛ manager anaa biribi wɔ waa ɔsa. Ɛyɛ former vice president yɛ. Ɛfa nkyɛn. Ne nua. Ah. Ee, nea na ɔde akɛsefoɔ nam. Ana ne nua wɔ kaa no mu nti ɛkura yɛn yɛte wɔ boase buses na yɛkɔ hyia yɛn nyinaa na yɛn nyinaa drivers no nyinaa akɔtena baabi na yɛbɔ nkɔmmɔ na wɔn ka sɛ wɔakoa no so deɛ obi sɛ wɔn fa so daba wɔn ka sɛ ɛhɔ yɛ hu na wɔgyae nantwie bi ne adeɛ wɔ kwan no mu. Nti nkɔmmɔ no a yɛredi no ara na ɛkɔbaa mu wɔ mu saa. Ɛduu kwan mu ara na ɛmu sɛ wɔagyae nantwie no. Na Awurade bɔɔ yɛn ho ban sɛ, deɛ sɛ wɔgyae na na wɔde ahoma sɔ ne nan. Woyɛ sɛ wofa n'akyi a, na wɔatwe no. Woyɛ sɛ wofa n'anim a, na wɔagya. Nti, yɛn deɛ Nyame boa yɛn, yɛdu hɔ no, wɔgyae nantwie no. Nyankopɔn sɛ yɛnka nokorɛ, nantwie no mehu bi da o. Hmm? Mehu bi da. Gyae nantwie no saa no, sɛ meteɛ mu kae ya ne Jesus gye yɛn. Oh. Nti ogyaa no na meyɛɛ sɛ mefa nantwie no akyi. Ɛhɔ no nso no, kwan na wɔn yiiɛ no, wɔn ayi gata ɛwɔ ho. Gata no mu nso wa. Nti meyɛɛ sɛ mefa nantwie no akyi no, me one side kɔsi gata no mu na one side wɔ soro. Me dane me nsa no fa nantwie no to sei pɛ na baase no dane kɔɔ right na san dane baa left na ɛbɛgyina mfimfini kim. Ae, neɛ ɛgya kakra bi wɔ mu. Nti wɔn a wɔte mu no deɛ, coach no pɛ ne nipa a wɔsi bed a wanto fam. Wɔn a wɔaka no nyinaa gu kaa no mfimfini hɔ. De hafoɔ no baeɛ na ɛde hafoɔ bɛka wɔn. Ante maame musa wo wei o. Nti wadaroma sɛ nkwadaa wɔ w'akyi kafra wowɔ mma. Ɛbɛkyɛn. Ɛna wɔn papa nso wɔ hɔ. Ɛbɛkyɛn. Nti yɛ a ɛne w'adwuma no ɛte sɛn sɛ baatan a yɛnim sɛ wowɔ kunu, wobɛnoa aduane, wobɛdware nkwadaa ma wɔn akɔ sukuu, wobɛyɛ wei, wobɛyɛ wei, wobɛyɛ wei no, yɛ a ɛne adwuma no ɛte sɛn? Oh, awareɛ deɛ ɛgu dadaada. Baa na me maame wɔ hɔ. Nti mewoo me last born no a mede kɔɔ training ne baeɛ na mebɛduiɛ na awareɛ no ɛguiɛ. Me maame ara na ɛboa me hwɛ nkwadaa no. Nti wode nkwadaa no ma wo maame? That's right. Nti na kyerɛ sɛ responsibilities na ɛsɛ nka wobɛyɛ ne nyinaa no kɔgu wo maame so nti na afei woanya berɛ for driving no a ɛsi w'ani soɔ no. That's right. Nti na mmaa no bi tɛse message sɛ ɛneɛ na ɔyɛ dɛn ɛna ɔhwɛ nkwadaa no, ɔyɛ dɛn na ɔne ne kunu ɔbɛnoa aduane ama no na nkwadaa no na ade ade ɛneɛ wo maame boa wo pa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 . Papapapapa. Nti na ɔwu yɛ na aka me saa. Nti ɛyɛ ɛyɛ kafra o, ɛnha wo a, ɛyɛ adwuma no na ɛde saa awaregyaeɛ no baeɛ. Sɛ bi a wotwiw Metro Mass deɛ a, wonnya adagye mma me. Mepakyɛw daabi. Me yɛkɔ Ivory Coast no koraa, ɔno ara na ɛkɔsii me yɛ biribiara na mekɔɔe. Not knowing sɛ na ɔno ɔbaa nyema dada because mekɔdii 3 months 2 weeks wɔ training no mu. Me mebaeɛ no, mebaeɛ no, me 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 wɔ fie. Yɛbɛn na afei na yɛbɛchange yɛ license no. Okay. Nti na nɔpɛ biara ɔsɛ yɛkɔ training. Nti no me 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 mepie firi fie koraa na ɔmbaeɛ. Ɔkɔɔ ndora no na ɔmbaeɛ. Nti one day a wɔbɛtoo me wɔ fie no, me ne me sɛ mede 2 weeks ansa na me ne no mmienu hyia face to face sɛ. Na ɔsɛ o, ɛsɛ awareɛ no a yɛware no obi bi anim nti obiara nkɔ ne baabi. Hey, just like that. Ah, simple. Na me so meda ase. Ɔsɛ adɛn na mampa kyɛw. Na me sɛ ah, asa. Yɛbɔ abrabɔ kɔ yɛn anim. Nyame aboa, meyɛ conductress. Nyame aboa, makɔyɛ driver aba. Afei na abrabɔ no yɛbɛhyehyɛ. Na wo ne ɔbaa kɔnyem. Me a me mmom a mahu sɛ wo ne obi nyem no mmom, me bo fuw. Na wo ankasa wode wo ho aba deɛ a, ɛneɛ Nyame nka ho. Ɛno ano no. Na nkwadaa no wɔn anyinyini kakra. Ɔsɛ de Awurade adom. Last born no wɔ 17 years. Hey, last born no wɔ 17 years. That's right. Na sɛ ɔno deɛ koraa ɔkeka kɔ tertiary hɔ baabi. Ah, ɔno ɔnkɔ sukuu ntɛm. Na na ɔnte apɔ. Na afei na ɔbɛwie gye. I see. I see. I see. Na wadaroma o. Nkɔmmɔ a wodiiɛ na mpɛ sɛ yɛnsan so nni bio. Ɛɛ driving adwuma yi na ɔreka asɛm bi sɛ adrawafoɔ nam kwan so a wɔn nyɛ very careful, especially wɔn nam nsuo, wɔn nam baabi a ɛyɛ ɛhɔ yɛ akwayɛ mu ne adeade a ɛɛ wobɛtumi ne yɛakyɛ nneɛma bɛn na wohuhu yɛ nti a na ɔne me nuabaa no ɛredi nkɔmmɔ? Ɛkwan no so yɛ bɔkɔɔ deɛ? Ɛkwan no deɛ, Nyankopɔn sɛ yɛnka nokorɛ, ɛkwan no deɛ so nyɛ bɔkɔɔ. Obiara ka kyerɛ wo sɛ kwan no so yɛ bɔkɔɔ a, ɛnyɛ nokorɛ. Kwan no so nyɛ bɔkɔɔ. Nti wonam a na wabrɛ ho ase na warespect kwan no. Na wo wo afavour wo because sɛ wo mu a ɔbɛtumi sɛ wo na wonim driving ɛna dabi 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 ɛkwan no so nyɛ nyɛ bɔkɔɔ saa. Kwan no so nyɛ bɔkɔɔ. Wadaroma, ɛdeɛn na ɛma kwan no so nyɛ bɔkɔɔ no? Wo ne yɛn kyɛ experience baako, mmienu, mmiɛnsa bi ɛ, especially baabi a accident asisie no, ɛyɛ a na biribi wɔ hɔ anaa? Ae, accident si a, wohu sɛ kwan no, nti na meka sɛ respect kwan no. Nsuo a wɔ kwan no so no, yɛn yɛbɛto wɔn na wɔn wɔ hɔ. Ɔbɔ adeɛ bɔ adeɛ na ɔbɔ wɔn gu hɔ. Baabi a accident asi no, ɛyɛ atɔfowuo. Nti saa beaeɛ no, still a, mogya foforɔ tumi hwie gu wɔ hɔ. Anaa wobɛtumi akɔhyia obi a ɔnyɛ nipa. Mahyia obi a wabue n'anum a mogya fi n'anum gu ne ho a, ne taw ɛɛ ɔde dɛsta gu ne kɔn mu. Yɛkɔ yɛn anim bɛyɛ bɛyɛ 7 kilometers na ɛkɔto sɛ Burkina kaa mmienu wɔn abom face to face 3 2. Deɛ ɔkɔ Kumase ne deɛ ɔba Accra no, wɔn mmienu wɔn abom face to face. Wɔn na meka kyerɛ me mate no ni sɛ akoa no a ehyia no no, ɔyɛ ɛyɛ kaa wei ɛna ɔyɛ saman. Nti ɔno no mekaa saa kyerɛ ebi a ɛnam kwan so ne deɛ mehu biribi a na wanya no no hwɛ. Afei maa wo deɛ dabi a nko ano hu deɛ mehu bi. Ɛna mese sɛ biribi a wada o. Nti one day na edu Preva junction a Awurade abie kasa kyerɛ no. Mekora deɛ me maa hu. Yɛtwam Preva junction paa na ɔtena mu a ɛde asɛm hu sɛ nkurɔfoɔ ada. Ɛsɛ wɔn sɛ nkwadaa mmiɛnsa te kwan ho didi. Nkwadaa mmiɛnsa te kwan no ho didi. Nkwadaa mmiɛnsa te. Ayi ɔsɛ nkwadaa mmiɛnsa te kwan no ho didi. Ɛna ne sɛ sɛ dabi ame na mehu na de Nyankopɔn mmɔ bi a ɔno tumi ne yɛnkɔ. Wayɛ din ade kyɛ anɔpa ne yare ho gu n'ano ho nyina. Ɛnti baabi a nkwadaa mmiɛnsa. Nneɛma de bebree wɔ bra. Baabi a na nkwadaa mmiɛnsa te wɔn didi no, na kyerɛ sɛ na sɛ wo mate ni ne hu wɔn physical anaasɛ ɛyɛ daeɛ. Ah, hu wɔn. Dabi, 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 dabi. Hu wɔn physical. Wɔn te kwan no ho didi. Ah, wɔn te kwan no ho didi. Ahemakye no bɛyɛ sɛ 1, 12:30 kwan no. So wɔn te kwan no ho didi. Na kyerɛ sɛ ebetumi aba sɛ ebetumi aba sɛ ɛyɛ accident esi yɛ a na nkwadaa ɛka ho bi wɔ that particular area hɔ.